Too Much GH. Mede da akɔ sɛ Japan. Ɛberɛ bi a mpɛ sɛ mehwɛ TV no, mehwɛ Too Much GH a, ɔmo da mu fo a. Hey, ɔmo sport anaasɛ entertainment. Hey, ɔmo da mu fo. Mo nkɔ so nhwɛ ɔmo na w'ani bɛgye da bi a. Meda mo ase. Love you. Mema mo akwaaba soronko ɛba Tuma GH so. Mo nuabaa mosomfo Nana Ama Owusu a ɛna sabe me ne mo edi ahyia, na monim sɛ ɛyɛ trending issues so ɛna mede ɛbɛso mo. Ebusuafoɔ, nkyɛn biara ɛna ɛbɛto dwa sɛ controversial musician a wɔto nnwom a ɛhete ɛpa yɛ abi 16 years lady a tete na nsɛntɛm ne din agye beebi abɔ so ntɔkwa bi a ɛbɛba social media so ne ho bɔ mu bi, mekyerɛ Mzbel. Wɔde mfoni bi ɛbɛto dwa ɛwɔ ne Instagram page no, na mfoni no yɛ scan a ɛkyerɛ sɛ akwadaa wɔ yafunu mu, sɛntafoɔ kora na wɔ yafunu, na caption a wɔde ɛto aseɛ ɛne sɛ, "I can't believe it." Sɛ na nkwadaa no wɔpa akyerɛ sɛ wahwere wɔn sɛ through miscarriage o, sɛ through abortion o, wanhyɛ da nkyerɛ mu, but na akɔyɛ sɛ ɛyɛ big loss to her paa, ɛna na wɔ esu ho ɛwɔ ne Instagram page no. Na ɛbaeɛ no, ɛkame as a shock to Ghanafoɔ yɛn mu dodoɔ no, ɛsiane sɛ na prior to saa post na wɔde ɛbɛto ne Instagram page ɔno no, na akyerɛ sɛ ne ho nsɛnsɛm a bɛba wɔne Efia Schwarzenegger ɛnɛ sei, wɔkyena sei, ebie mu nso no Nana Tornado ne record video na ebie nu ɛkyerɛ sɛ wɔafa yafunu, na ɛnkyɛn mpo koraa na wɔn saa ne Tracy Boakye papa no saga no koraa mpo wɔn de hyɛ so a Ghana ha wɔn de kɔ wɔn anim sa de san wɔn akyi beebi a wɔn de fɛ bi no. Nti na ɛyɛ wɔn asɛ ne nti ɔbaa yi na ɔnyim ɛna na wɔn taking itself through such ɛyɛ trauma no. Ne ti ne nua mu no, Ghanafoɔ bi ɛde so bɔ ne bɔ no sɛ wɔn noa ɛna nam so ama ɛyɛ ne mma no wɔtumi ahwɛ mu, na ebi nso ɛsympathize with her sɛ o abahyerɛ deɛ, ɛyɛ adeɛ mu ɔya nti so ayɛ ɔbaatan yi na wawo da na ɔbɛsa fa yafunu na nkɔla no ntumi ma ate asefo asase so na ɛyɛ ya, ɛyɛ den ara, ɔnyɛ koraa onipa wu a ɛyɛ mmɔbɔ. Nti na nipa no ɛsympathize with her. Na ɛno ɛna saa bere ɔno ara ne former best friend a sɛ ade wabɛyɛ ne number one enemy, mekyerɛ ɔno nso sa yɛ controversial, Efia Schwarzenegger, wɔde abɛkyerɛ mu ade abɛto dwa sɛ saa pregnancy scan na Mzbel ɛde bɛto ne Instagram page no na ɛyɛ scam kɛseɛ paa, atorɔ ɛna wɔatwa akyerɛ Ghanafoɔ. Na ɛba ne sɛn ɛna ɔno Mzbel wɔbɛtumi afa yafunu asa akɔyɛ ntafoɔ ma Ghanafoɔ ɛnyini ntum baako baako sei? Na according to Efia Schwarzenegger no, wɔn ho ne sɛ wo ɛyɛ Mzbel ɛnkyɛn biara na wɔamu woyɛ live video a kyerɛ sɛ wote nsa ho na wotwe, wote sɛ nsa no wotwe kɔ mu saa, wawe club akɛseɛ, Guinness akɛseɛ, ɛho kyerɛ sɛ bitters a wode keka ho nua no watumi anom ɛwɔ Instagram live ewie, na the next post a wode bɛto dwa no, wose wahwere wɔ yafunu. Na kyerɛ sɛ wonom nsa no na adeɛ mpa ɛna na wohwɛ anim sɛ ɛbɛto nkwadaa no, wohu ɔbaatan na sɛ ɔpemfoɔ a wɔnom nsa dana na wotumi sɛ sobɔ ɛna wɔde ɛbɔ Mzbel. Na ebien nso ɔse ɛyɛ ntorɔ na Mzbel post na wɔde ɛbɛto ne Instagram page no, okowia fi Google so, ɔgoogle yɛ ɛhwehwɛ sɛ ntafoɔ scan na kyerɛ sɛ wɔfa yɛ ɛna wɔde bɛto ɔsɛn ɔde bɛ ɔbɛbuy sympathy from Ghanaians, because wɔnfa yafunu bi ayɛ no, ɔyɛ nipa bɔne ni, ɛsa ɛnom nsa, ɛyɛ dɛn ɛna Nyankopɔn ɛde ntafoɔ ɛde ɛkyɛ no? Na Efia Schwarzenegger wasɔ wasɛm nyɛ nnɛ wɔbɛtwe osrɛ n'abasa na wɔkɛn no kora po no, wansa afa nto hɔ, wɔsɛ duadua mu sa kɔfa a ɔne Ayona nsɛmsɛm anansɛntɛm abɛtɔ dwa no, ɛde bata nsɛm no a kyerɛ sɛ wɔde egu Mzbel ho fi twokototo a kyerɛ sɛ wɔde kyerɛ sɛ Mzbel nyɛ ne ho nipa papa biara. Na mobɛkae a, efiri ɛbrɛ a papa no saga ɛhyɛ aseɛ ɛwɔ ɛyɛ Ghana ha se a wɔne Tracy Boakye wɔn twe man so dendenden ɛwɔ social media so no, na Ayona tae ɛbɛn Mzbel a kyerɛ sɛ ɔyɛ ne backing vocalist, sɛ Mzbel ka no, ɔno nso aka bi asɛ de no mbata ɔmo ntɛm tete da ɛma yɛbisa na ebisa no sɛ na Mzbel ko ntɔkwa a wogyina n'akyi dendenden a kyerɛ sɛ ɛwɔ kaa na woso aka asɛ ne ntamfo nia so abɛyɛ wo tamfo na wodi n'akyi, woyɛ sure sɛ ayɔnkofo yi ebedu beebi o? Na ayo na de ato hɔ, me gye me ho di sɛ o Mzbel pɛ m'asɛm, mafa ne sɛ me maame, ɔntumi nyɛ me bɔne da, ɔyɛ cool person, ɔyɛ calm person, wunnim no. Eduoduomu saa ɛna wɔne ɛyɛ Efia Schwarzenegger so ntɔkwa ɛno nso fa another papa no a kyerɛ sɛ ɛno nso ɛkɛve ne ho kakra bɛtɔ dwa. Ɛno nso no ɛyɛ na koro yi agyina mu ɛdi ɛyɛ Mzbel akyi kasa a ɛtia a kyerɛ sɛ Efia Schwarzenegger nyɛ asɛm ketewa. Wɔne Nana Tornado video nua no wɔte mu bi a wɔno nso ɛyɛ backing vocalist ɛde ama Mzbel ɛne Nana Tornado against Efia Schwarzenegger. Na ankyɛ Ɛna wɔ no mu nsa granting interview. Afei de ne yɛhu yɛnhu no ɛwɔ Mzbel videos biem na yɛ granting interview no, ɔkyerɛ mu sɛ sɛsi ade ɔfrɛ Mzbel a, Mzbel ɛmfa na ɛkyerɛ sɛ asɛm aba a kyerɛ sɛ there is fire on the mountain dendende. Ɛmo ntɛm enya atete na ɛno na Efia Schwarzenegger sɛ gyina so ɛde tease Ayona sɛ na wo wo ba industry mu dabɛn a wobɛfoafoa ɛyɛ beef beef so wo bɛ mu no, ɛnkyɛn wɔahyia baako ɛde wɔn abata no sɛ biribi ani a wode ho bata no. Afei de asɛm aba wɔn nsa na w'ani ewu a kyerɛ sɛ fɛreɛ edware o. Na Mzbel nka onipa papa a nka ne nam foforɔ a wafa mu nua no, nka obiara ɛndane n'akyi ɛmfa ɛnkyerɛ no. Na ɔtumi sɛ asɛm no ayere pa ne fa sɛ so deɛ yɛnim sɛ wɔtwe man so deɛ, ɔkɔ ɔgoyi all out, wɔbɛyɛ ne ho fi anyway sɛ na ɛbɛyɛ a ne man so no, ɔno ne asɛm a wɔde twe man so no ɛbɛsi pii na kyerɛ sɛ ɔde ɔne no ɛtwe man so no wɔdi nguguo ɛwɔ mu ne. Nti na ɔtumi sɛ wɔnya Mzbel paa na sɛ wɔn standing on the fact sɛ Mzbel ahwɛ ne ma ɛde eti na na sɛ nsɛm na ɔka no ɛyɛ nokorɛ sɛ Mzbel ɛkɔ ɛkɔfa picture efi Google sɛ ɔde ba bɛ buy sympathy efi ne fans fo no deɛ, yɛntumi nkyerɛ mu, but sei ɛna ɔno nso ɛde abɛto dwa. Na sɛ Mzbel ba bɛyi ano anaasɛ wɔnyi ano de bɛbɛ wɔ akyire bi aso no, yɛde bɛsom ɛwɔ yɛ video so no. Nti bɔ mmɔden a na subscribe sɛ wɔn subscribe yɛ a, na ebie mu so no, follow yɛn ɛwɔ yɛ Twitter ɛne yɛ Instagram handles @toomuchgh_. Yɛ Facebook so ɛyɛ Too Much GH. Nana Ama Owusu a ɛnim de Nyame yɛ adom a yɛbɛdi yɛhyia bi makra mu. Too Much GH. Uye Bue Wate. Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH. Mede de Isaiah Kwadwo, wobɛtumi afrɛ me The Great Ampɔn. Mprempren wɔne me nka mo ne yɛhwɛ Too Much GH. Too Much GH mo yɛ too much, na me nso meyɛ amoɔ fire. The major Prophet Kum Chacha ɔn sɛ meka kyerɛ sɛ bɔ mmɔden na hwɛ Too Much GH. Ɔn sɛ meka yɛ nyɛ nɛ bɔne paa no kɛseɛ pɛ wɔ wiase yɛ asoɔden o. Asoɔden nti na Adam wɔnhu Nyame yɛ no mu nyam no, wɔnhu nneɛma bi a wɔhwehwɛ hwehwɛ ɛwɔ other place ne adeɛ kaate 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 wɔn. Na bɔ mmɔden na bɛhwɛ Too Much GH, bɛhwɛ na subscribe. Bɔ mmɔden wobɛhwɛ pɛ na wayɛ subscribe. Wo subscribe subscribe na subscribe na wo subscribe a, na wobɛnya nneɛma papa a wopɛ ahwɛ. Nyame hyira wo na Awurade. Too Much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankambukacious ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Fiti ani asesɛ ne din ɛne yɛfrɛ no sɛ mechanic saa na Prophet Kum Chacha masesa me YouTube no, baabi a mehwɛ bi a makyɛngye afiri hɔ ɛna maba Too Much GH. Hwɛ na Prophet Kum Chacha me so mehwɛ.